fanyina masa wansum bisa usum ye makete apo eni je di sompa die e makete apa sompa die sasiso emeni je Sompa FM Sompa TV makete apo sompa die e ma Nonum abo apaimo aha eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra yeni yankrabata hodo ye wa Ghana ni wiase mansan nyina kabom e the hot bite kase ene kase ne nto aso no nyina no ye de be ma free sabre ekosi nonson eno ntikan ho na yenso yenka ho na eyensem a Leicester Company Limited na dawroma wono na aso asene Emma ye de hot bite e de brewo se nsoma me say wo papa sin papa toothpaste and toothbrush papa dia e yas toothpaste and the toothbrush no na make am for dia ma wo mo da woro ma Sompa FM e no ma pege yesin konkon so ya anwumere yi ye ba besom wo na enye wo nko a aboafo ni bi e ka wo ho ye medimafo e ba center Dr. Time da so wo de bre e to nyare woni nyina so na watu ase e de afiri ye so se ne be ya ye benya mpomden papa ewo yasetena mu sanso e na promasidor wo mo e de onga e de abadwama so a wo mo de so yasene se efie be ye de fie be ye hwamo a e ye onga wono madawroma u still na wo ye no fa onga na fa gumu wo wie pe na wape just hot kenki na de aboso aduane no formula na me de ama wo no just bread and pastries wo madawroma wo mu kita yasene na emom ni ameka nyina no se wanum ato na wontimi ni a eye time herbal mixture malaria na ache wo time herbal mixture wobebo apa wono nso so yasene afi wawie na watimi aye adwuma na wonya kakra no eye abo akunafo wo mu eni bie mobro wafo no e na afi nyanka ne yawisia ankonamfo no ye abo won eno nti ne de sompa achede de aba no eno nti mini wan ka magi numbers ne sesi a enkosi se ye be sori dwumadi yesu no na kakra bia wo bia no odi bia tom eye 0598 559 802 0598 559 802 edin beba no eye Tara1 Media anase Blessed Foster Faudia Faso na okropon no we be hira opa ya transe e wo Sompa 106.5 so e wo nkran yi ukopia mu e wo Kumasi a eye Sompa 93.1 FM eno ye Sompa ye headquarters no ehwada braka wo mu abie mu pa ayiko 100.9 eno nso e wo Kumasi ya wo mu agigum dendenden Adamfopa Radio one more France ahinkro pari no mu ehwo no mu gina afei Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 watakrade Sompa 106.1 ewo tachiman Sompa 98.9 ewo sunyane Sompa 90.7 ewo nkranza Sompa 101.3 ewo doma and afei Kingdom 106.1 FM wono nso ewo mankasim hono ene fifi mantam nyina no wajigum ema wiase mansan nyina ne mpotam nyina nso nya biatie afei udi koda ne so opesa otie ne a eya Sompa FM ba bia radio akantra nwam ne nyina wo no ehon so ya lazy akita amband ne nyinam dendenden ya ya tete won aka delay no mu afei uko Facebook and TikTok eya Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no eya Sompa FM live www.sompaonline.com so and someone who better than that ani ahodo bebre ye no kura wunya nkenkan bie no ya kruchere nyina kogu ya semfo prince Adwoa Asare romanti wodne nyina kogu a ubenya bia kenkan na onso aka bedi a kire nkrofo afi uko Play Store and App Store so a eya no akwa Sompa online app no na wa download utimi hwe no audio utimi tie no video utimi hwe no video na watie no audio emu bia e wo ho correct ya obetimi na wakan ho na bia nso etimi aye fine midi ndi Obrempong na kwaku ampoma afei asem wada paso ane ye be ho ne yetutu ne sere ene ne masa ne nutu no ye mfa nsom we
atiefo bɛka ya na nansen ya bɛyɛ sɛ na wɔtwe kakra enie ɛne yɛde bɛtu anim sɛ ukopiem wɔ mfimfini mantam baabi ɛfrɛ hɔ sɛ apam kuro bi a ɛwɔ borɔno bi wɔ hɔ a abantie bi ɛkɔfa akɔdaa koraa mɔbɔ nsɛ bɛyɛ sɛ 13 years adan a no se wafa ne sika from 20 Ghana ɛde kɔ 60 Ghana ɛde kɔ 80 Ghana afei wi asɛ koraa deɛ na ɛtwam buburugyaa ɛma ɛbaayɛ no abrante no prosifo kye no ɛma wɔno aka sɛ asɛm a na wɔka mfitiaseɛ no na nyɛ no korɛ na emom akɔdaa no na ne ho yɛ nakɔnɔ na wɔntimi anhyɛ nakɔnɔ soɔ ma nam so ma wɔkɔfa akɔdaa no saa yɛbɔ ho nkɔmɔ wɔ fie ha ɛkyerɛkyerɛ sɛ ne mmara no ka ɛne ne mmara no seɛ ɛde fa ho ewi aseɛ saa abrante no wakɔda mu wahyɛ se wɔnkɔda mu mfie du na wɔmfa nyɛdwo ne ho wɔ hɔ na wɔnyɛ adwumaden fa mu Ghana na yɛnim sɛ saa deɛ ebia kɛno bɛyɛ ne etwa toɔ nea yɛteɛ ɛde afiri nyame krom a ɛno ɛwɔ Kofodua mpatam hɔ no a apuema ntɛm asɛm na mekan ɛnyɛ atwema Kofodua ɛyɛ apuema ntɛm ahin kro Kofodua asɛm ɛne sɛ abrante bi a edi adodoɔ na ade ni noɔ ɛyɛ Kwame Broda akɔ fa akɔdaa wɔnyɛ mfie 9 4 years Kwame Broda nya 40 years wɔnyɛ mfihyia no aduanan ɛna akɔdaa obetimi awo no asa awo no wakɔ akɔfa no 40 years afa 4 years akɔdaa na ɛbaa yi yɛne mpanimfo bebree adidi di nkɔmɔ ɛde afa ho akɔdaa no na nkasa ne maame a yɛfrɛ ne sɛ Felicia Agyaho yɛne no akasa afa ho na ne ɛwɔ mu nie Sompa FM Kwame Broda no ɛyɛ busuani ya wɔm ne te na busuani a wɔyɛ no mmiri bi bra na akɔdaa no wɔnnu 4 years wɔ koraa no nka Kwame Broda ɛfa no ɛna akɔdaa no teatea mu ɛma adomfoɔ bɛdom no a wɔn gye akɔdaa no ɛde firi Kwame Broda nsɛm ɛne sɛ nnɛ yɛntoa nka asoro ansɔ mpanin sɛ wɔnya wɔbɛyɛ yɛka kyerɛ ne wɔayɛ bi da wei na wɔayɛ bi da wa make attempt sɛ wɔbɛyɛ ɛna mpa wɔyɛɛyɛ na wɔyɛ sɛ huruyɛ mogya mpani tirim ɛna akɔdaa korɔ no ano a wɔ make attempt sɛ wɔpɛ sɛ wɔfa no mfie kakra bi a atwa mu nie no saa bere na akɔdaa no yɛ ketekete a wɔsua o na sɛ wɔkɔka sɛ wɔyɛ bronsam na ma wɔyɛɛyɛ a saa bere no a wɔyɛɛyɛ no a mpanin kata so wɔn amu awoɔ na wɔn twitwa gye wɔn a ɔfa wo ho diiɛ no na wɔnim sɛ wɔwie nanso akwadaa no wɔn anyi na mfiri hɔ sansɛ wɔn ne no ara na te fie ɛno na nam so a ɛnɛ yi wasan akɔfa ne bio anaasɛ wayɛ wɔmeki attempt na wɔadie attempt no wayɛ ne ɛwɔ sɛ wɔyɛ no ana ɛwɔ ne tirim so wɔpɛ sɛ wɔyɛ no ampa wayɛ ama sese akwadaa no baabi a wɔda no mu ayɛ dene paa na yɛne akwadaa no maame abɔ nkɔmɔ ama wakyerɛkyerɛ mu ne yɛsiiɛ mɛnam so mpo wɔsan ɛde ho ɛde ɛho adesrɛdeɛ ɛto mpani anim sɛ ɛbɛyɛ a wɔn mmɔ nkɔdaa titiriw paa nye ɔno nko ara ne ba no nkɔdaa maaya a wɔn tete saa no nso no yɛmpa ho bambɔ bi mfama wɔn asɛm na kɔyɛ awerɛho sɛm paa na yɛgusu hwɛ si yɛn nsa bɛka yɛma ne bɔni kwabena nyako ɛwɔ apue mantam mu na wɔde amanebɔ yi ɛde abɛsom yɛn wɔde amanebɔ yi ɛde abɛsom yɛn na afei sɛneɛ wɔno ankasa koraa wɔkɔpie fie hɔ nkyerɛmu a wɔnyaayɛ adekode pɔten ɛna bio sɛ kwambrɔda no wɔn mo atimi akye no anaa wɔn mo nkyee no ɛno koraa nso no yɛhia ho ano yie ɛno nti yɛgu so ɛwɔ atwɛneyɛm na yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka kwabena nyako ɛwɔ ahoma no so no ma yɛntie sɛneɛ asɛm no ɛbaeɛ no yɛne Felicia Agyaho yɛ a wɔno ɛyɛ akwadaa no a mfie 9 akwadaa no ne maame yɛne ne bɔ nkɔmmɔ no sɛneɛ wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu kyerɛ yɛntie bi mmra Sompa FM yɛgusu hwɛ sɛnka yɛnsa bɛka Felicia Agyaho ne no na yabɔ ɛde ama wɔ na wɔne yama ne bɔfoɔ no ɛbɔ nkɔmmɔ no wɔhyɛ dɛ nyabotrɛ ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu no sei ɛne wɔka ɛde to soɔ na yɛntie bi mmra yɛwie a na yɛne kwabena nyako
enso akwakotoa enkomo ne so e de afia puemantam ni ahwe sede so me ba no one kamo sika mo so ina no ne na nete wo na me kru enti me so me wo ye kan ni sa saman ketua iti ho no mo ikra ye fe ni sa abrewa anko na esa se me ye gadi na ya mitimi so be 3 o'clock na me ko market mitimi ma kola no ent na mitimi otene na nanche na ndra mi me be 4 to 5 na see mitimi so me from this am say omo ho te sen na fra me fe ko na minister ba ko fa fo no ase a na wo sem bebe akwasu e na wo kusuti bebi awuti na me se a e dia na ekwaso ono se hwe baba hwe wo ba 4 years na wo ni abama a wo nya 40 years na yopu akole ma moje tu akona nya yizi ne bra no kura we ho so na me die me ka ko ye me ko hu akona me re ho me hu yi pa na we se no moje tu akole e fa na e ya re ho papa akola 4 years no 40 years akọ repo no na ye bi sa akola na akola ne se bra ne ba fra no eno odi ne ko ne banchi fu no ka che ni o happen o yi ne kote e ma ne se won tafre no ka che ni se won tafre e no ka che ni se won yi ne pants e na akola ne se so no so ya ko to no so yi pants no odi ne da for no odi ne kote shine na ase odi ne kote shine na ase ya so hu ne ho ya ne ja no wo vie ya no eno odi ne pants ma no pia ne te kwa so wo fi akola ne ba ni mu jan na mu na hu na akola kuta ne pants agwo kiki ma wusu so ye busie ni o ne papa ketuwa eba Andrea, you call a kind of capital. Your doctor person, no crana, you won your doctor bed gin poo, and you can use her. And no sky, I sleep at your doctor bed breakers of a gin, and you can back of our Sompa FM. But a moon shame ranting on walk Ghana, or would some Corasino. Almost some rantiano. No more from a fire, almost from a fat, send a name Essiano. Well, it's a woman collapse, and Colanca take it to monk. Now, Brata make a mass and say, in Colan was this way, Colan so now, and it's Uncle Anna Daisy 3 was some Colan in our life. That's some Colan as if you must be Uncle Bonington or your film happening waiting in car. Who goes away if you are Anthony them, who goes on about if you Yapa. It's a moment when you call Ghana home. Yes, you are managing to be a Dutch Amaye. Abusia, where ye Felicia Jaho akwadaa no ne maame na wakyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛsan so kora de adesrɛdeɛ ɛde ato so na kwambroda ne yɛri nua kyɛsɛ busuani ne papa nua ba bi saa angle ni bie no hyɛ na mayenkɔ ahoma no so na yɛne kwamna nyankɔ ɛmmɔ ɛnkɔmɔ kwamna madwo mejesu ne tema bɔkɔ deɛ apomodin deɛ yɛbɛka sɛ bɔkɔ na kyerɛ bɔkɔ saa kwamna ukopie mu onyame krom na one Felicia nso di nkomo wutietie nsɛm yi mu no ni awotoma ne ye ne edi kan a ya kenkan bi wɔ ha ne sɛ akwadaa kro ye yi wadi kan make attempt ɛna akwadaa ne tietie mu saa brɛ de ne ye fie ɛna wadi ɔde ne kɔhyɛ abanchifuo mu ɛna wakodi ni bɔne saa utie nsɛm no mu wie ye no sɛn na ne tie pa minia memetefo nyina dwudu ametefo nyina kwa babie wode maba kufodua nyame krom ehye kufodua ase na asem mamenye sase we ensi ho no mo abranche friend se kwame broda wa wepu akora wanya fisia enan no akora wanya fisia enan ni nua epanyin ena agribia atwomko ene kura no wanya 15 years agribia atwomko no nanka ye atosa akora no so emona na eno na maame no ekaka ye se bibia ewo ni mu a otumi se ekike ni mu acheyi na nso akoye se omofo hata so nke be si enne kwame broda egusu ti na mekrom a otototototo enkwada emona na ade ba ko a mekopie mu na mekometi ye ne tomudi ma tototo fo meti ye ne se ubepie mu ewo empatam ho bia ya abrantie kwame broda ye tie sompa kamiya ye se emofra enketenkiti be mbawe aketenkiti be bri ewo kodua emu no abrantie no adada omo eno mo ada me no ekase no ehon se be konkon ho a wakokɔ ne ho kabia nkabi ekuro no mo no kamenya se na asem ba na ukoka na abusuafo ene awofo no ahwide ede granati enu ti akwai bibia ehye ne mu a said waya na ade ba ko so ne se bia potio mo ete so no se bia beka kakɔ se ehon so na akokɔ se enkola na so wo ho no omo ya nkola bɔ na akokɔ se ekura se kakra nti kura so wo omo ya nkola bɔ ne azu se akora bɛyɛ wonya fije be dunya sa dunna dunum omo nyina mo twetwe mpra na sakola wo nyina no ente ya saka che mu se emu bebre na ade abrantie kwame broda ene omo ada
no akase ho se bepokon ho na ye ba asem no so ankasa dia metimi akase efi ebra asem ni siye na ene de ye kopie mu na mekum na mafo agike enkomo no e na maba ba tire betu ga atem se omo de ene omonwa se bibisa etimi ati e san se ebra bi atwam ekono bibisa esiye amom okai enko wiase no abranche kwa me broda wanya fisha be ye dianan no na wufu hwiri egira na chi ese abranche no ni body bia ye every way by ya ebe pope so no na amama focus am pass e kan na panifo antima hwe ho asemantini anka na asemba ko mu ni se ebra abranche we di anya bese mu we ye no na ke su se ko be ma ti ko be gina ho na keja ono so atinya be yi ne ho ano e wo sa ko be de bon emu na so me no e ka se no enya dia ono kra no hwe no be dia uhu no hwe no be dia uhu no amane bon che me se opie ahimache na obefia beda anadwo de suom eni tie be se ene no enya dia le tikwa akropo no omafo atimi ho timi no ka se ni de kwa me broda no enya nwa ese nyame kom ho no ene abeto gya se wato akola wonya ifisha enan emona se akwa di bia waya na so we di akwa ni so nti no ho se makwa de ja kwabena fameko kwa me krom nyame krom kakra migina ko foridia na me ko nyame krom a efri ko foridia ko nyame krom ya brofo kwansi be sen oh minia enwa just a suburb of Kofobia ase ne wo edia Accra 37 media wo Medina na wo Kanesia na wo Circle sapepepe ne tie just me have any car be 20 minutes journey aha ekwan no kra na ewe hye nye papa kakra enti na be ma na ebi 20 minutes na nye be di mu wa ya de pen ho pa migina total ho na se me kwa me nkofa adweso kwan na na se me kofa hefa there be obeba abefa old estate okay old estate Sompa FM na obefa na che se what yes me kwan down se ni fato sa na che se ekwa no ekwa edekusimu awusuhum ekwa da ho no ma afọ ho abetime pie mu a eda ko kopiem awusuhum ene ni potemo digisanity okay kwabena yehwa de bi abrantie no a ye ka na asemi sane na wo ka se asemba ne edi kan na busuafo no achie agina mu na wo mo defend onye ebone bia no efie oska ho chapepepe sika ofiefo ni bia ona bi onye sika ofie na bi ni sika ofie na kwa sebe mi shebi ye etitie boni yo se abashe boni yo we no bi timi se sika kwa ofie a na obedi yesebe se fun a sebe ye kan we no nyese de sika ofie utie kura po na obi odo oyopiani odo banchi se sika ofie atenka ko odo banchi aha sika ni fie nembom ebi antetie ni abashe boni no ena di woni mu nti a ne oye bibi na kokape na wo fo no asole gina na chi se ukopie mu ewo nyame krom sesi ya omanfo no ne eda wo mano a wo mo ka ne bie paa ne sen ne yasie nti nyomo kanyina no ene se police anchi abrantie no na omofa ne fa emra kwan so asem tiawa a omo eka no awofo ni bia one omoma adane bom enye rape ne mom nkran yen kola ketewa na mo tia se na mkora bone 70 no omo nyina se keke beya nka police so de page na omo ntwena so se be ya so kona so oba se be abeto nya fihye aduana de okopa ababa wa de a se ga ababa wa nya fihye be ya dunu enyim de kwa aduasa na ke kopa ne bom akona su kono ma de na ka wodo no eye de jomo chemo se we enye example na sa so nya sana ho ti ke beya police so de page ye fan famla kwana so kona so ba se be ohu emma pie tompo na aya de be nya ni efu oni Felicia kasa ya na o kire o ka o ma bo ni sika kura eni hu a wo de be kwa akoye eho adwuma ne ade no wo kan ye esi so ana bia o confine in you say o ma bo prosifo ama na ma prosifo so a sure mo say o mbetu hu anamon me no ka se no am se okopo police for ama ne no omo ema no enka tasania omo sise etie ama no ja ko hospital ama doctor a confirm say ampa akwada no obema ene no ada enu nti omo de kata na koma police back ene kura no omo koye senka omo koye arrest ne mo me se dem di kan no abranche no nya bema e chan se odi senya bese mi bi ye no odin ho kemura obebesi a ja na jude suom anyi machi koro wa sa so egane nti sabi dia police force wa tebe ma
almost tell me some of the Chicago, so in one person petty, and I could pin one man and said, they are not about on Tabiano. At the Queen Tia, a man of the Bray, and then I'm Monteso. Now, I could have scored a man, when here and 9. Okay. Kwamna mamenase na fo ne din sem na chi ne beto fo bia ne ya to ma ne yen why let us win them right kwamna nyako ne na bon komo no wono eto yen kra e de free epoye mantam no emu na sane yen sem no te no wa kirekire mu wono nso ne hwehwemu a wode akwa akopie ho no wono nso waka ne saa e de akire yen no na asemi sompaka se ye ma ne nso ha ye hwe se yen sabe kamera nimfo no na ye ne wo mo nso abon komo ede afa ensemi eho eno nti ne saa ho no ye kwa homa no so na ye ne lawyer Noah Adamti ye ne no akobo enkomo na ye busa se aso ye mfa he kanso majo mejo so me pato na bokode nyame adom pa na wonso nyame adom ye so ye ho ye pa ye da ase Sompa 106.5 FM so ni ye da ase pa so age bre ene ye bonkomo na kanso obekaya na anu ye bonkomo bi abrantie ya na okwafa akoda 13 years ya na ye kasenka judge no wa huni mobokra na nke bia nko betimi ama ne be 15 years a eno ma ne 10 years yi we so kofodua ba bia frɛ se nyame krom abrantie a wonya 40 years akwafa akoda 4 years na ye nimsenka ne yesi ye 13 years de wa pam yi anka no ano no kanse baby a oman na beduru eni baby emu nipa bi e de oman na ikuroi emra ne ka den pa na e bia ya adwene nko ho yi asema me hu ne se ade a etai si enye ade fofra ye be fa ne si bia afi na ashasi sisi na sisi social media ne radio stations adoso TV stations adoso radio stations TV stations edi omeni di nema bebree chintina afi ye tete ne bebree ewo omani mu na yade ekoso na emrano nsheda nka bibi portray bia emfa issue we ho apart from say your criminal laws no making an offense say ubia opinion bi ene akola only 16 years ibenya sa impenyi growing ha ye man said and can be emfa ho apart from we na emom no emano ehye parents any person side bi omo school ni ade omo hwe nkola so se omo be mo ni akọ nkola ho isan se bibia o mine be bibia wo fo be ye bibia teacher fo be bibia o so mo hwe akola no Sompa FM eso na omo de dijuma enti eno ne wo se awofo eni kọ omoma ho akyerɛkyerɛfo nso eni kọ nkola awofo de omo be hye omo nsa e wo school oma omini enko nkola ho na e wo se yesan so educate nkola sɛnea ɛbɛyɛ a nkola obi de bibi sei ɛbɛn akola de akola no betumi eti ho akyerɛ na awofo ano betumi eti ho akyerɛ panyin bi a ɔwɔ ne mpɔtam enti me hu ne sɛ sesia yɛ ni akɔ sɛ nneɛma wei hu bebree ɛno na ama ye hu ne sɛ bi adɔɔso ɛwɔ man mu ba wo ne mmabaawa a ɛnyi mpo edi nkɔmmɔ a bebree na bɛka kyerɛ sɛ bi a na ɔmu susa no ɔpanyin bi ɛyɛ ne bibi sei ba wosa na onim ade korɔ bi a oniɛ na wehu sɛ bibi sei na panyin mu ne yɛ nti ɔ sɛ awofoɔ na yɛni kɔ saa asɛm wei ho ɛna de aban nso betumi ayɛ ne sɛ aban bɛyɛ den ebe nam radio stations ne TV stations so abodero afa saa nsɛm wei ho na radio stations ne TV stations ne so sɛnea Sompa ɛyi a educate no metiefoɔ na sɛbe yɛkyi obi mpo a wayɛ sei a yɛasɔfoɔ ne yɛ mahemfo ne agyɛmfoɔ mo ho nkɔgyi mɛnkɔ police station sɛ yɛyi asɛm wei mmra fie ne ɛmbɛka ɛwɔ sɛ yɛma etiefoɔ ne ɔmo a yɛnim ɔmo nso ehu sɛ ɛyɛ monatoɔ rape ne defilement na ɛnyɛ asɛm a yɛyi bɛfie ebesiesie na nkɔfoɔ nte aseɛ saa na ohu sɛ obi ɛsɔ akwadaa bi sɔ bɔne bi a
which me apo police for amanye which me abo impeni for amanye then you are down police for my police for it me ahwehwe me council yanhwe nia ene ye ka ho asem yi a odi ho afutu amaye January obi a wanya 40 years akwada 4 years a wafa no na as amanebo ne kire se waye bida wa attempt se akwada ya wafa no ni nua panin a ono nso ye oba some years ago or try se nka or fa no saa na akwada ne tia mu ema empanifo abeje no ano no ankɔhwe ena we ya ba se de wadwane we no a waye ni se ehun se wa make first attempt osan so kura ye busuani enti ono ane busuani no wasan ye ne saa we no se de ne kokoto a se we de betia ma ne be 45 the is emranoma minimum ne maximum offense dia no judge no ebe guide judge no sentence a obema nti judge means me ma 45 years but me sure say be between 10 and 15 years there judge did me edi man na o kan we o kan assembly edi kan a pese misiso ene say o kan say why pain na yepi on be severe kola no na asem so anko bibia me be say the law ejuma say me di kan any judge be ejuma na judge no tie criminal cases dodo into defamation cases be breba ho na emami hu say pempi no ansa na edi obi beba court on case of defamation so na nipa no why more than once ansa na edi neighbor ubeshe mu bia nso na di odi kan ye no yamfa number court impedifo be gigile mu ekan e na ebusia so na odi kan no akwara ye no wo fast na bibi na okodi se ejuma no na ebusia pen esi nkonya aka se we de yensi se no ofie so na me di kan no san se mo ye ntumi nsie no ofie nipa no besan ye biu enti obi di bisa di uba obi di bisa di akola bia wonim no na se mpenyifo asofo ahemfo krasi nsie no ofie a empene so ma ye nsie no ofie na o se obomoden abo police for amane na police for nso etede bi omo so no mo beka chen ko say oh mo fa se mo nko fie na mo nko sisi empene so ubetia report ya ma shraj ubetia report ya ma doves ni ade ubetia report ya ma attorney general ubetia cho letter na petition come attorney general ama attorney general ka say bi ni ahwa ma e dia sem no ato de ye de to ewo court enti empempi no obi ye bi say na mo kata so mo mu aso a ebe koso a eno so we be na we din fala bibri abro into me nyahohwe because the aye hu impempi ne sakola ni bi wo ha na secret say Sompa FM cry into me cc sakola ni e bi mpo to me femu ni ade nti the farming rape ni ade a e wo say edi agro about say na odi kan say ekoto court nim say why pain na ye try say this is asem no fie na wasan koye bi mu a edu sentence na judge no ebetie prosecution no asend your wa enunti judge no emma accused person nipa na ba court no o man sentence a emudu nti prosecution between ya two judge nim say e ade a why pain enya ade fofora afi na wa hyase the judge me say asend say a judge no edie eno so ebeka nyema an evidence idea be dine from the time case ni hyase no embe man between ama nipa ne dia sentence ke say dia 15 years and say bibi nti prosecution also mo this assembly so to court him say enye first time why you be sa na or the bisa kola na nia pen pen and e be court ni gina so I enhance sentence na e was say or the man okay council ansana meja wa ma wakono ya na ebinom nso ka se etoda nia sane ya nanansen na amanfo so mo nhye da ni gidie wo ye justice system ne mu no ene se asem bi sei ebi wo ho a enye ne nyina ebi wo ho a
bɛkɔ akɔda kɔɔto saa ne yɛyɛ no kɔnabra saa na afei wobɛwi aseɛ no atɛntere ne papa a ɛwɔ sɛ nipa na koma de tɔ ne yam no na afei wapa bakora ɛwɔ ho nsɛm bi saa no mo na moyɛ mmara no ho adwuma yɛ na motete ne saa bi a ne yɛdi kan mofa ne sɛn ne yɛtɔ so mmienu yɛ na den ne kɔba nti a ɛma yɛnya saa delays saa ɛwɔ nsɛm bi ɛte saa mu no. Okay, nti first the mechanic say and some of your type ba say courts incident times na cases so and my cases delayed in pain na ya na no credit and no credit say in pain no ya na lawyers the my case e delay e court lawyers na e be ba say judge no e bia ne home fa no judge ne ma adjournment and I say bia ne witness being to me but judge ne ma adjournment e ya na pain no lawyer for ne ma cases e delay e court na if you had no credit say courts no na yɛ ɔmo mbɔ ɔmo ho mɔden na ɔmo nhwɛ so nti asɛm na ɛyɛ ma nsɛm edili ɛwɔ court bɛyɛ na ɛba criminal matters na deɛ a ɛtɔ da etuma cases edili ɛwɔ court paa ne sɛ police for Sompa ɛbɛyɛ nsɛm ne hwehwɛ mu ɔmo bɛkyerɛ ɔmo report akɔma age na age advice deɛ ɔsɔ ɔmo yɛ no asɛm yɛ kɔkɔ du court no sɛ deɛ defilement case bi sei no ayɛ sɛ deɛ akola no e victim nani diodi sa nsembone na omo ye bi ebusuafo no e how don se ebusuafo akoka cha akola ne ma me se ye asem ni siesie no e wo fi enti prosecution nso omo witnesses omo ma evidence amomo e be ye bia akola na wofo sa akola ni nkakra ni bia akola ne ka ho we do se be court e be free case na akola na wofo no mo ma you be afraid ya kola ne beti aka so mo fa kola ne ma court e ma nim be testify and share court no the court be agene enne obe agene ochina obe agene ko bi maybe na court na eden e twa senim oya mo friend say the accused person has been discharged for want of prosecution and then say accused person no yama no kwan so nkofi e san say aban entumi nfa omenuma sem embeto court nini aban so ntumi fa enuma sem embeto court nini because say aban de ombe back court say ombe church as ni unche court na witnesses omo so bia na yakohu omo wo fie osofo bi ni omo akokasa ohini bi ni omo akasa enu nti omo ma court edim nti ya na nye no krese court na ya no mu delay case no and ya omo pese omo be den omo beto case so ya na do na if lawyers no so na if witness sayana prosecution be from no e bia na omo so opini bi no makokasa omo pese omo di asem no omo beto asem no so e wo court nti ye catch amansa ye catch omo say oh court discharge accused person no oh ya na yen ko inside yen ko ehun ade ko di esi ye die a court no e discharge accused person ni by church musa e chama for mbe hu say Sompa FM na nye court na edili asem no council as usual ni a ebetimi de atua o ka ne se nyamekropon no won hyira o enne sa wasan je brede akọ school free ya wanye school fees yenim se ye koya nim no se ne da ya ne ye no no fufuro bia ba ye besan ba no abon ya de kire ne adesua bio mati the dance only with chief was right abusia nipa ne bo nkomo eye lawyer Noah Adamte or a private legal practitioner na woni abon nkomo nti abrante a ye frɛ no se kwan broda na nyambra nsɛm a wakodie no ho nkomo na ye ne mranimfo no atwetwe ne saa no Leicester Company Limited adawroma and where the yas toothpaste and the brush no de aba ya da bia na meka ho asɛm sa posin papa no a wobetimi de atwi usie ye woni total care ye wo heba na ye wona white ne nso wo ho fatete nkwada no na wo munyini a wo mo amfiri ho why na eno betimi aboa pa ama wo manum ate wo mo sia ye fita pai ho ya kama na bibia atimi akoyie pa na ma wo sia chi nam no enso ayedene na obia abonten na wo kasa nipa nyina twonti aba be kasa wasem ye de eye toothpaste no de twi ne se no na ama asem no ayede me pa cho sa wo pebi na watu aton a 0201 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na onempenin abo ehon enkomo midimafo aba center Dr. Time da so eda no
yade bi a ɛha wo odi na akɔ ɛte sɛ nwodwe yade wo fa dwodwo oh mesrɛ comedy man for ba center na wo mo pa sisi yade uchepe ukotodwe na ye ya diabetes prostate ho ha nyina hypertension kidney failure udru midima fo ba center ho ene ye de breath time ede to yade ne so ede ema wo awo ene ma ewa wade mu a midima fo ba center sabra na o ma oba emfa nhye wachi amanfo bebre ena edi adanse se gise de wawuo eno nko a anade o hye sukotwa da ka mu ena wono nko akọ ho a yentimi mpenkwa emfa ma no na emom ne ha obi a no udru midima fo ba center Dr. Time da so wo de bre ebeto yade ne so Dr. Erujem fi say frɛ no se bibia hawa ana bibi kire wadwen a 0244 772 0244 774 282 0244 774 282 ena 0500 727215 na cha kwan ewo bonko asemayira ena afei kumase so ebu akwa gogo woni aban school no ho no ena edi enimhwe onga mama helping hand wo mo na every promise do ho ba ye no a wiase nyina agi atum se wobeye enkwan wobeye nam ho adwuma wobeye stew na se wamfa onga anka ho a na anu na Dr. Wusu ene sompa sunyane ebo nkomo no wokan ye mema spices ye ni na enso se ye onga wiase nyina agi tum FDA gitum se wotimi di onga ema bibia koyie edema wo sanse be ma de wotadi di spices a anhwe yi a na wabu 69 emwa kra nanso onga de eno ne papa no FDA fo agya tum deda eno nti enya na ewo dwaso promasido fo ena de aba odi ye stew ni wie se akimu a ne awde bebo so no eye just hot kinki mami a oton dok no wo junction mesrew ye mpesa wo bebre ye se bra just hot kinki domi commercial bank na chi ho no a na betu dok no wo ye ho na koton ye de ma watufo no 3 Ghana cedis me se me ye dansini se just fo dok no ena wotime de to ho na watwe mienu na umia etese ne yete no a enye bibi ne yede afra eye bro no a nanso aburo no yede papa no ene yede aye ye mpese obete ho mpenten kwantin ene ye ne saade ama wo ya prepare under very hygienic condition ene ye ne saa kama ede ama wo ena ba bia wo bia no nso no utimi efre ye ne yede abra obi na wuntimi ma fa koma na bra dome commercial bank na chi ho a yede ma 3 Ghana cedis pe na won so akwa akoton se ne obeton ne bia ewo wonsam 0256 068 832 0256 068 832 eno ye numbers no na wafre na one yen abo enkomo wono madawroma eno nwumakuo bi aka ya kire mesande wo ho ensem ede ato anim eno maso yasene ama ede hot bite ede ebrewo kase ne nto aso ye de ma osisi a Abusia yetwaso na yedi arekosem ena etwaso abeto dwase form 3 disuani bia ewko school ewo Islamic Senior High School no ewo Kumasi ampa me bantama potem honom en wode ato dwase abamu anankasa akwa hye ne ho akonfo na asem no emu awuram kakra na student ya ye ka ne ho asemi Abbas Ishmael eni ne din na yesi ne teacher ni ba akoko hu se Form 3 edisuani yi etekona bia wo fi ne yonko student ba ano ewo kona bi mu na teacher ni hu no na wo ka set yasem na ye ne de es wo kɔ no wo kɔ frɛ ne ma me ba no wo kɔ report yasem no e de ama school no bi nfo enti wo kɔ frɛ ne ma me ba e mo mbetena asem no so ne yesi ansa na abamu ane be kɔ frɛ ne ma me no aba no wo ka kyerɛ teacher ni ne sɛ na dawro ma opa ne kyɛw wan sheda so wo ye bibisa na emom no omane nka wo mu mienu ntem se ko base school fo no obia ete de woni abai wa ne hyeko na mu ho no mo ye de a ene wo beku ni ho yese saa no wo ka kire teacher ni no na emi se asa agoro bi na akoda no edi teacher ni na nhyeda amfa ne serious saa Emma wokofre ne maame ne papa ba school mu ho mo mbetena so e ka asem ne se wo mo ehwe na baabi esese eda no wo mo de ato ne yesi asem kan mu an wo mo hu se abamu ano akofro administration block no abrosan ne so tententen so oja ne ho abofom yesrewo ampampa na abamu ano eja ne ho afiri soro ho abebofom wonsom yede ne kopie mu e wayarsa bia nso wo mo koduru ho no na doctor fo kire se waye nyame edia na adesuafo bia abamu yi ene wo mo ti school dan mu e kasai
That's the meaning fun or friendly, like say be our background, be out to honor or our crowd with my idea become on Yanji, the meaning fun to know class, and it is I'm so through swabber phone, and I'm about some in a coy. I'm going to learn to say, oh, Abasidi, and then I was to myself, Nubia, Abasabasa, Hajin, you cool, and Nubia, you cool. I was to myself, I'm not your class as a Akaka upon be your pawn as a 3:30, be 3:20 morning. And I say, yeah, next class, you say as a perfect in Bakusu, no business I didn't say about the free of sense of a tough. It's a good man, it's a more convenience Asam no emu obremu sanse na omafo bi so ekire wo madwen se nkase de ade yakoye etoda akyerkyerefo no wo mo ya akyerkyerefo de ba wo mo so ya abatan nya koda bia nso na bibi beto ni seyi a wo betimi anya kukuduro adwina no se mekofre me maame aba na enko wiase kra wanhwa na wo bia ti wo school ho no mo se waye bibi a etesanti ehonsam no akwakoye bebre ne nyonkofo ni bi na yete wo mo kan Kwame Redu ena de amane boyi ebae Adeshimaima yentu ansem no so ewo arehosem ni mu ana wode wani kiremu ewo mfimfin mantemu asinfosu ene ne mpotemu abrono bi efrene se habitat no asemwa efiri ho ba no eyareho na ne nyina ne sa baba wa bia wanya mfinhia no aduanan ya edin a wode frɛ no ene Gladys Mensa wo kyerese ye kase wotina nanom ewo nse do wabra na ne bre enya enso ye ne nyina ne se woye dwedini na second hand goods anasa second hand clothes ye no ye kan se eye force ni bi ena na woton na wodru bia ya ye friend habitat eye SDA school mu ho kwan no ho na no ena eye Kia truck bi Hyundai truck ni bi ya wo kyerese ne registration number no eye GL 6146-12 ebetwi edefa ewraba yi so etwi na sia kwa anamon anim kakra ansa na ka no etimi akwakobo dan bi ewo ho a etimi ejina ye ne koba asa no na ye enienya de na akwakoya rehosem ede ama wona wani etue mu se ne nsem no esikoye no enam sa yo so ama wotimi eboa ye ema wotabri no edni kiremu wasinfosu eye panyipa na sempanyifo wo mu ehwe ayasabia eso ewo ho ema chese wokodru wo no St Francis Xavier Hospital ho no na chese fofia ntwata na adware aba monsom no eya ade a wotimi eje mu edeto wa ye kase Gladys Mensa watina nanom ewo ensiedo na wakyerese ka na etimi ekum no eye Hyundai truck no eya ade a na driver ni bia wono ye friend Benjamin Kwafo wanya finhia no aduonu ensia 26 years ena no ono ankasa ne mate ya ye friend se Erika Kon ya wono so anya finhia no aduasa nan no na driver ni na wanya 26 years na Benjamin no kire ni mate no Eric no kaka ena chese ekita Eric no ena Eric ne sanse woni experience bia wo ho sente no ena ye nim de esi ye ka no eti free baba kotwe fa baba wa iso a wei akwakwa ya rehosem na wo chese ye kasa de wonom ede na akwakoto amukrabia ye no ewo St Francis Xavier Hospital hona ama police for ya wonom so Central North Regional Command ho no eya de a wonom asom MTTD commander ya wono ewo ho ASP Wonder Lumo wono so ene sentrefo ehia ye na semo a ye kan ya na se ye ka kiremu no waje atomu se eyampa na se ne ye sia kiremu no sa nete na so no mu ehwem na wo mu ayehwehwemu a esi ase ye ka se mrante kwa mienu ne de Eric ena afenso Benjamin no wonom akwakodi wo makache amaka no so a ekodi ewuo no so no wo mu ache no ede esi wonom akache na no mu no na ne kurakura mu no na adehia ya wonom so ebi afa wo mu ani so ewo sa asem wese ho no asre Ghana for empanyimfo se adaroma edan no aka no ekobo mu no eno so akwakoye owuo amena eno nti wosrese policefo wonom ahoma ya na wonom ede bokoko no kokobo ahoma na wo mu di dwuredwura baabi na ebie ni kwan so obi kwa no wosre se ni manimu ya no mfa ahoma ne bi emetwa edan ne wonhia anye se no so ebekwa akofa asem foforo ede aba wonye krado so obeso sa asem ne munti wei ene arehosem kakra ye ne so de wani kiremu ewo asifo so ne potam bia ya wo frɛ ho habitat na efiri ho ba ye nso yada ne biachi ede amamo afa yemfe ye ne kiremu ewo ensem foforo emu na no ho na akyerɛkyerɛfo bi ye wo Ghana ha se wo moti wo hugu montene so se aban afọ ma adwumam nanso wo musika na ema ye emenam so
aban yɛ sɛ nokre wo musika no betua de ama wɔn ɛno akyi anasefo ya wɔn nso wɔ Ghana ha wɔn kyerɛ sɛ wɔn ayɛ adwuma yɛ ntua yɛ wɔn nso besi nɛ aban yɛ nhyehyɛyɛ wɔn de wɔn gu payroll so ne atua afei anasefo ne nso bi wɔ hɔ a wɔn kyerɛ sɛ wɔn nso wɔn awie sukuu ayɛ service awie nanso alawa a yɛsɛ yɛde ma wɔn no besi nɛ yɛ mfa ma wɔn ntu wɔn kora bɔ kɔkɔ so wɔn ba bɛte atua ayɛ ɔyɛ kyerɛ ɛno nɛnɛ akyerɛkyerɛfoɔ bi nso wɔn nso wɔn akyerɛ deɛ wɔn akɔyɛ mo service awie na basa sɛ aban posti wɔn aban posti wɔn no wɔn nso ma to wɔn agu mɔntene so bɛyɛ sɛ mpem sia ɛne akyiri pɔ bɛyɛ sɛ ɔha ɛnso ka ho wɔn nyinaa ate agu mɔntene so di koogyan abɔ koogyan so ɛyɛ yɛkyerɛ deɛ akyerɛ sɛ nokorɛ wɔn awie o ton aban ɛmfa wɔn adwuma mu na no ɛna asompa kaseɛ yɛbɔ wura hɔ bi ne ɛne wɔn bɔ nkɔɔ na wɔn kyerɛ sɛ o wɔn no ɛyɛ 2022-2023 na kyerɛ sɛ wɔn wie school no akyɛ paa wɔn atena fie atena o yɛyɛ budget yɛbɛfa akyerɛkyerɛfoɔ efuchiw yɛyɛ budget yɛbɛfa akyerɛkyerɛfoɔ efichiw 2026 nso yɛyɛ budget a na no nso yɛ nfɔma nhyɛm ɛno nti wɔn ayɛ yɛkyerɛ na Robert Minta wɔn nso ka wɔn mu a sɛsɛ wɔn ti fie na wɔn nyɛ adwuma nyɛ no na wɔn yɛ demonstration nɛ no yɛne ne bɔ nkɔmɔ sɛ As now, I'm coming from a construction field. We are doing masonry. If you see the tall building that we have been grinding, then if you fall right now, you will die. Some have even lost their leg, their hand because of those jobs. And because we don't want to do that, that's why we were trained as teachers to teach. So we can't be home and be suffering whilst we spend over 5 years training ourselves to become good teachers so that we will help the future of Ghana. And now we are here to tell the government to post us now because we have stayed home for too long. We can't still be at home. We can't wait for even a month. Some people are even dying. Some are doing illegal jobs. You can see how Roberts employ our police. Go and steal and I'll give you money. And they will do it because they are hungry. Some are on Galamsey side. The same Galamsey we are preaching against. We are educating people against. Our people are there. They are there. You go there right now, you see a lot of trained teachers there because they have not get job. We have passed our licensure exam. We have reached whatever we want to do. Ebinum akwa wie licensure exam so ma try wie nso am the Galamsey site. E dey kira excavator ene dig and wash ene ho ye e wo ho. We ye Robert Minta na wo kira situation no sane won mo nkrofo ni bia wɔn awie suku wɔn ti fie yɛn fɔm adwuma mu nti no asetena mu ayɛ dene ɛde ama wɔn no wɔn nyinaa no ɛyɛ yɛkyerɛ a ɛnɛ wɔn de hyehyɛ soɔ ɛho nkɔmɔ ɛne abama wɔ yi na ensem yi ahosoafo hwe ahomasua ensem so Haruna Idrisu edi atu dwa se cabinet wo mo agye atom se yemfa akyerɛkyerɛfo bɛyɛ empim nsia ena afei wɔ ha baako 6100 na wo mutimi enko education sector ho no mo nkɔboa ene wo mo ane wo mo yɛ kyerɛ se wo mo awie school a wo mo nya adwuma nya yi ene we de atadwifo wa ena ebe yi na wabra wɔ ne nsɛmtwerɛfo atwetwe nkɔmɔ no wɔ se ahomasua de ɛyade se ɛyɛ ɔman yi fapem kɛseɛ pa enti wo mutimi ntina ho enye nhyehan se 2023 akyerɛkyerɛfo a wo magye ntetie awie na wo mo bɛ nenam bakyere se adwuma no posting ne kura bi ma na wo mo akwakwanya adwuma ni bi aye enti wo se saa nneɛma no nyina no ɛyade a wo mbeso ano. I understand that some striking teachers are looking for us on the streets of Accra, and then to respond to them that Cabinet gave approval for us to recruit some 6,100 more teachers, and therefore that category of teachers which belong to the 2023 cohort are adequately captured. I'll be surprised if it is the same group that is on the street. They rather should be looking for us and going back to offices for purpose of audit and identification to be restated to be paid. Enuachi ena woyi nsema hudo bi a ene na mabefo nkrato bia no omanfo bi ekase Free Senior High School enhyehyɛ ya abandada no ede baaye no aban ya wo mo ete so sesie enano akohumesike ya wo mo kokenkan ye kora e wo mai mrahye bedwem no enya de se wo mo twa sika botini bi se wo mo de beso Free Senior High School no ase wo se sansem no enye no kresan se ye kasai 9.9 billion Ghana cedis ni sika aban na de ne atwire se wo mo mfama Free Senior High School for no wo mo fandi se adwuma no emu 4.2 billion so ekɔ ede ama TVET infrastructure ne niema hudu bebre nti so obi eti abonten wo kasa asem no a wo munsi ne hu. The Ghana Education Fund has been allocated 9.9 billion
including 42 billion earmarked for free senior high school and free TVET infrastructure and services. I've heard some commentaries in the media that there is no allocation, no provision for free senior high school. That is not practically possible. If you recall, in the 2025 budget statement, and the budget is always done for and on behalf of the President of the Republic, which was his first budget, he indicated a major policy shift of financing free senior high school from the GET fund. Eni ya yekoti esesie yi eyeswafo a wo hye ehumasua ensem so Haruna Idrisu. Na yamwa na ifo ye ninchiremu ewo soafo ya wono so ehwe ya pomode ho ensem so brekwa na wode woni chiremu ewo dwabo so a wono ena woyemra hyebedwane edema wonom yeran monyamfo kwabramenta akando no so akasa wa bra wohwemu a efie mienu bia no eye Ghana hase nom nursefo ene midwife a waji wonom atomechre Ghana Registered Nurses and Midwives Association no wonom hia mudie ya efie mienu bia wokono afi we se dia no ekwowie mu ewotamale menam so wotonsa e de freye ren monyamfo kwabramenta akando se womra no ofre ni monyam emetai enhyiamudie nachi na bra wokoye ne wogina simpie de apasoji akasemu a wokasa no ensam dodo na ene wokaye wode abasobode e de magana fo nursefo ene midwife se wonom adwuma pa ya wonom edie no esombo e de ma aman panyimfo ene Ghana fo enyina nti no wode moni yonsem eto e de ma wonom na no achi ena wo kire se abanya wabai ya ye Rajon Dramani Mahama wotua wonom no no wo se eba nursefo ne midwife fo wasetene mu yedie ho nsam de a eda wakoma pono so papa no nti no wo betimi akasa ede ne nsa esinebo akasa aban ne dwen a wodwen wonom ho dodo nti no wo mo ba 2025 ya no wonom emfa nurses ne midwife fo kra no na nya empim ne dumiensa echipo besa henum 13,500 nurses and midwives and aye rakwabramenta kando chesa ban ba yen watimi afa wonom na nokrampo achi no wo kyerese ebinum a wofa wonom na wakatua ho ensem no eje nsrepeje mpateku eje nsabemu wabra na emantem no wo kyerese ne nyina da bohye aba ya afi wese no anase bosumi we ya ye wom ya no enkwa awie ye no na saka wonom de wom nyina no watimi yi ede afri wo ne kurakura mu ane kasa ekwa awie ye no ena wo kyerese condition of service se beya wonom so eniema hodo ndwumedie no akade ne niema bia wo behia ama na timi ahye wo mukubu ama wadina brane etimi ayo adwuma ne ye no wo kyerese aban no ede ahye 2026 budget ne monte no ede padodo na no ene wo ho etwen wonom ti sabredie wonom so entwen wo patadwefo wa eni chebi wonom bedide. In 2025, the Mahama administration successfully concluded the recruitment process initiated by the previous government by facilitating the enrollment of 13,500 nurses and midwives onto the government payroll. I am pleased to announce that by the end of this month, all individuals whose salary processes experience delays will receive their first payment. Furthermore, I am delighted to inform this distinguished gathering that government has strongly considered the negotiated conditions of service for implementation in the 2026 budget. Eneya etwegu ye eyomai so for ya worshipom den eso yewura kwabramenta akando afe ye de ani kiremu ewo bono ene ne mpatamu na bono mantamu eye apomdin si achi bampanifo ye wo ho wo mo na ye kase wo mo kire se wo mo na mo wo mo tete asaka stronwum menam na me tete se okopie mu ewo mpatamu ho a apomdin si achi ba no a enipa bi ede di dwuma ewo mpatamu ho no kwa na ya je health insurance no all right then so na yes anje usika foforo e wachiri eno ena panin kwankyerefo a oda health insurance authority no ano woni yama ne bofo ye wo sompa sunyane wo mo abonkomo eno wo kire se wo ka de akire Ghana fo nyina titiru pa ne bono ne mpatam ho no wo mo ho nyina se okwa ya asabia na se eniema bi nkitinkiti bi a e wo se health insurance ne cover no se obi ka se wo je usika e wo ho a sa nipa kro ara ya asabia kono eya report no uko na hospital bi eju sika bi won chen anaso ka tyo se dru bi ni ho a bra ne be ka kire yen ne yentu ho anamo anamontu no so no momba be ka kire yen a ebetu na ya ma mo so services a ese mo so omo a mo register no ensa kan omo nsa ayede etimi aka nti there are a lot of it ya je a ye de agu akwan mu over the years
na yɛwɔ Sompa FM yɛn claims na yɛtua de ma hospitals no yɛakyɛ mu mmienu yɛwɔ service charge ɛna yɛwɔ drugs no na over 15 years na yɛntimi ɛnyɛ nsesaeɛ ɛhwɛ ɛboɔ bɛn na yɛtua wɔ aduru baako biara ho de ama hospital no ebi te sɛ paracetamol sachet sɛn na aban ne tua de ma hospital no wei ɛyɛ yɛwura Isaac Amponsa wano ɛna ɛpɛ ne kwankyerɛfo a wɔda bonomantam no National Health Insurance Authority no ano na wɔwie yɛ no ɛna wɔsan de kakra ɛto so akyerɛ sɛ ɔn sɛ wokɔyɛ wɔ health insurance ne wie saa no a yɛma abosome baako ɛde to so ansana na ɛno no wɔkyerɛ mu sei yɛde saa bosome wi du baako wi asi hɔ sɛ obi biara ne card awu ebia free January anaasɛ ebi January besi saa mmiri abia 2 years 1 year kora o renew yɛ no sɛ o renew ne card na ntinka sɛ onya bosome baako wɔ n'anim ansa na card na yɛ adwuma but saa period bi bosome baako edi anim ɛna yɛyi saa ayi na free ɔde ayɛ package ɛde ama yɛ members ɛwɔ hɔ for everybody already no yɛ papa no ne maame no mu a ɔmanya 70 years and above ɛmmaa nso so ɔmafa yɛ furu a wɔn bɛkɔ awɔ so ɔmo ni saa grace period ni bi ɔmo de ɛda a ɔmo card bɛwu na no saa da na wɔn ni mu a ɔmo de ɛyɛ adwuma ma ne yɛ yi ɛnkyerɛmu ne yɛ tiawa pɛni kwantrɛfo a wɔno ɛna da apɔmuden si akyi bana no ɛwɔ bonomantam mu ɛna yɛte ne nka yɛwura Isaac Amponsa nyabotre na home na afei wɔno nso ɛntoa so ɛmfa mfiri hɔ na time herbal mixture no ɛna sɛ wunya bi nom yɛ a yakɔyɛ apɔmuden nsɛm a yɛka nti ɛna mede time herbal mixture ɛka ho de ama wo yo san sɛ wunya bi na wo nonom ɛbɛboa paa ɔnkɔ ma yɛ nkɔma otwamene bo bia utumirika na abra kura timi home na bibia timi akoyie paa ɛde ama wo time herbal mixture wanum na ato wontimi ntibi ni waposo na waposo ɔyɛ ɔya wontimi kura ntumirika nyɛ exercise no wohia time herbal mixture malaria na ache wo no ɛbɛbɔ ne bongara atekora na ho atimi ato yɛ wɔ time HH mixture ɛna the capsules wɔ hɔ ɛno na media me frɛ na abɛdom Ghana agi aware no hwɛ awaafo bi wɔn mo kontokwa na ano ya mekɔ okumasi mekopie so entokwa wɔn ko nyina ne sɛ ahumpamu sei na bɛma ne mo number ɛna wɔse number no a wɔn no wɔde hyɛ wɔba no ne ma yɛ num no ahosiesie na mesɛ monkɔpɛ time HH mixture na monom wodi eyi dwunso ya ade afi hɔ no saa problem ya abɛhyɛ kɔna no so hɔ no na bɔ ne bongalat na ho atimi atɔ pa ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacy ne herbal shops nyinam ne mum hyɛ no nso ɛnyɛ mo ba apemfo ba wɔn akoda nufo na akoda wonya mfinhyɛ dum yenu wobi aka bia betimi anom bi mesra wo numbers no abetimi afrɛ bia na opedodo no watu aton a 0244 417 669 0244 417 669 na onempani abonkomo yɛtoa so soafo ɔhyɛnsase ne ɔbaadeɛ mu nipa ɛso Emmanuel Amakofibo onyamfo ɛna de ato dwa sɛ aban no de nhyehyɛ bebree no na egu akwan mu sɛ de bɛyɛ ansase a galamsey asɛ no ɛwɔ man mu wɔn bɛhwɛ no wɔn asiesie ne nyinaa maako na ne nsɛm a wɔde to dwa ne ya no yie bi a wɔde ɛba wabra na wɔn kopie mu ɛwɔ mmarahyɛbadwam na nsɛ wɔn ado agyiri mmarahyɛbadwani onyamfo Frank Anodomprɛ ɛto sansɛm no ɛma ne wɔn sɛ sɛsi ano asɛ ewiase na sesa deɛ nanso Ghana hankasa no ewie mu nsakyerɛ nneɛma ne nhyɛ da ɛnkɔ nkan sɛ nka bosumi a yɛwɔ mu pa saa bre wo hɔ a na nsuo da so tɔ November saa time yi eduru sɛ ewia akora bɛbɔ a na nsuo tɔ nsuo bɛtɔ a na ewia ɛbɔ nneɛma bebree wɔ hɔ no ma ne nkoye ya wɔ mu gidi sɛ galamsey nsɛnsɛm no ka ho bi ɛna akɔfa wei aba yɛntie Frank Anodomprɛ ne nsɛm no bi ansa and maybe roads. Then the rest, we can reprogram the rest because you and I know typically when the debate is done, we are now going to have the estimates. The report will take a while. Then table office can reprogram the rest. Outstanding questions to be taken when the House agreeable. We'll try as much as possible to take interior. Frank Anodomprɛ ɛyɛ nsɛwoma do agyiri mmarahyɛbadwani ɛno akyi Emmanuel Amakofibo a ne nsɛm ya wɔde baayɛ no akɔakɔyɛ ano yie no nso sei ɛna ɔkyerɛ mu Minerals Commission has put in place some interventions as follows. They are streamlining the licensing and permitting regime to shorten the time required for obtaining a small-scale mining license, thereby enhancing legal
compliant. We are also adopting the bottom-up approach to strengthening and supporting district mining committees and small-scale mining associations to play an effective role in the licensing and management of the small-scale mining operation at the local level. The other effort has to do with the demarcation of more block areas for small-scale mining. And here, Mr. Speaker, we are working with the Ghana Geological Survey to identify more block-out areas with geological investigation, identify areas for small-scale mining. We are also working, and as you know, we established what we call the cooperative mining schemes under the Responsible Cooperative Mining and Small Scales Development Program, RCOMS. Emmanuel ama Kofibua soafo a wo hye ensase so nene ene ekotie yi na yenko soafo ya kane no wo hye ema ene mema akwadamu die ho nsem so ne asetene mu bambo ensem so mechire former minister for gender, children and social protection wonbonyan for Rahel Nana Adwoa Apo wono so ne die mu penyi edi atudwa ekrese wo hye bese nansane apawa bia nenam social media ema enne krampo bobro wasem so yede to bedwesere de ya yetutu ne sere ne abasa ne nyina da ene se abrantie bia ne dia yede ato ne so ne se John Datelamte ya wo kyerese ofanko ha ya eda wote e won krampomponi mantamase nom na video ni mu ebeto dwa se ono ankasa na akodonku anase ne ho kanimpo ya wone ne tie a enkwada mienu mpo afri mu aba no watimi aburu wo beya wo demo ansono ama wasai akwa wiemu ewo eye abonten ama mfuturo mu ababa wayase nyina na eguru mfuturo mu ama chese wasafa mamienu wekita benkum wekita nifa ya ebridi abrada watimi dia hwe ne yire na ama potam wofo anase obi anu otifie ho tenant phone bi ena wonom eteteye etwi wonom telephone ede record ye ya wode to abonten na beto social media no so sa no ema nkofo tie mu frɛ police force we dem mesko monki kamo ho IGP salutu ye rajon yehonu esansa wo ba ye sane wasie dinsi akantam sempo no wo bi fa ekwati kwan so na wotete tokro mu dinsa mone na monsaka mo be hwe no motimi atia kwachi nipa kro no ene emu nsomu en na no juada ena wonom so ya dom police fo ena wonom ensa ekoka aya brantia e friend se John Odatelamte ama ye kase wo wa police fo akache na wakwachi ne sa no na ese abasobode de efri nipa pepian koma ho ena ekoma eye police fo ya wo wo my Ghana mu hase nom enumu ena mame eye Rahel Apo wono so de ne dia base wo mamoni yonsem ena wo chichira mantam na wato ede ama police fo ya wonom ewo memu ne titru wonom afaye no ehwe abonefo semehwe mu so Metro Criminal Investigation Department CID fo no wachesa hokekan ya wonom ye nentem ema wonom ede kwachi wese no echesa wonom wa hofama so obetimi ahwama enkofo ho bambo ho nsem no etimi akoye na bie mu krampo no ene ayakayaka de ya na fie nom ene potam ahodo na ekoso no wonom asinkete se obehwe na watu ase na biem de di akire kura no wonom abo wonna woni kamafo woni bie no enso eho ba no maka wo masem ede ama wonom na ne nyina mu no ena wo kire se wesenye sua de emfama ebinom mo amokwa awade na meyire jejeme enu nti na watwe aba na wo boro no wose dako wanhwe ya no akokum obi bada no ena wo kire se ban wesen so ntena ho anase police fo ntena ho ema saade no ensi ansente no wono de wo kire se ne police fo na ye no eye ne fe na eye ne denso wo sre Ghana fo nyina sese wo se obi eye obi ayakayaka de anase one akwadate ne yire no one ne tia da kanchema ena no ada ye chia se ne ye twi obi baase ne ye de ni wura kam ne sre peseka ho edi na wotwe ansa na so obi ne besesa yo sese yo hu bibi sa mo ya semo enya sem ketwa ye ni watua na ye twi obaba wa brom na se adanya abesene me enko ne mpana no abusia so hu bibisa ba police fo amane na wonom entu hu na mo se be ya sa ne ma we ya kakade a enkofo binom ede won tumi edi amanfo so sa no ye behwe na ye to ase ne agi akra dodo na so enkwa afri esanem we eye kane mrahwebedwane ya na wogina mu e wo mrahwebedwam ede ma adehia ya wo mo gomo central abato mpesua so na osaye mansofo a wo hwe enkwada emma ede mema ye die so ene asetena mu bambo so mame onmonya for Rahel Nana Adwoa Apo ena yede ne nsem ni bi nso atodwa no na wasansem kro na ho no ena akua nya kwa bro no ma sompa sunyane
One penny baako a eba no se awade mu yentufo ye ka no se marriage counselors no wo ye baako a waben pa wone ne bonko no obusa se papa nti saade we pa yemfa he ye fa no opani kwabena boache ene wo che se he wo ye wo ba titiri we ye kama wo ye wo ba na se wo se wo de woni adwuma mpo ye be ma no wo no a ne koba ema obibia mpo to body se nyina aka ho de ma akra na se wo bro se ya jawade no ko san se wo de ho de te ho saa be hu anu wakum wo be hu anu agye wo nkwa de afiri wo nsam wo se mekwa menya hwenye mekwa menya adwuma bi a mekwa na mekwa ekura mekodi de yin yenti nsam a yero akwabena nya akwabena boache wone akua nya kwabro no ma ebo ye no se ne otoma ne yensi na wode asem wo agora ne se kotuma mfedi anwo ti mo kan kire me se de bia me kunu sore a tweme so se kan na oba nso onya be me be trenu mfensa do kunu wi a ko kan kire sofo no ni bia bi ko obo ne yere da nso oba ka kire wo se nya se wo de nya me be anya mo separate wo o tena o mo separate wo na still aware no bia o nti no so obejaya nya me mfa ba me bo se ye uje ukuru wadi nsi wo uje ukuru ti se ma ware wo no bible se de nya me aka bo nya ni pant entena ho no yu ansa o se bebre ni bia de kwawa ye de ya ye wo ye problem e hu ba bia ye de ensem be enti wo tena ho de ho da kru potim sana no hu voter region wadi potim wo bo ne kunu no ano no da bia sa ne wo bro no wei baba ba ko a wotufo ewa awade mu ye fa no kwabena boache wone akua nya kwabro no maso mpaso nyane eno ne wo mbo sa nkomo yi na yeda soa ejina sankomodie mu penyine oda Rehoboth network asafo no ano Reverend Captain Dr. Henry Godson Afo ena wono so edina no ato nkomodie yi emu ebi na wosi mpempi ye ba ne se ya na counselors no womo esese womo ba bonten womo so ebe kire ma omanfo nyina ehunu de atue mu ankasa wose aware de nya de boni na emom no wei no ye niema bi etoda ekoso aware mu a eno no emma bonten mu omanfo hunu enti wei ye apie no nya disuade se wote awade bi ho saa na wo so wo fa bibi ete saa mu a ene entem hareso na watu hofo wose na won yie pa se afimpinu ani aduonu enum 2025 ye wo mu enche kure kwa koguyi enemre mu wo bi eda so wo hono a esu ne eba bi kitane sei se bema na wo ba bi nso wo hono a woda so tia wade fun bi eti sei yase na mpepi ne ya na wo bekom no na eyedie medie nti ana nkoda e wo mu nti wo se sa ne ma no nyina ebre aduru se esese wo manfo adwene wo masomdue ho kane. Looking at this morning's newspaper review, for me, one of the things that struck a chord with me is the chap out of Angkor who beats the wife up to pulp. And it's quite sickening to see something like this in this day and age. And I'm sure that the law enforcement agencies having this chap in their grips will do everything possible to make sure that we have some closure on this matter. And it's very sad to know that in this day and age, somebody could do something like that. Is it a total representation of what goes on in the bedrooms that we're not aware about? I think a bit more education needs to be had on these issues because our women deserve better. Reverend Captain Dr. Henry Godson Afo enayete ninke ono na ye penyine a wada Rehoboth network asafo no ano. Na yenko political scientist ya wono edini juma ewo University of Ghana mu Dr. Asante wono so ne die mu panyiya kasa edensam etudwa etrese ene enkrata wodo ya no pay ebe dwaso ye bo mu bidawro ede kire mu sema panyi John Dramani Mahama Gonja ne de hyekonkron ya wotija tawoma so press wedie no wode na numu anesi aduasa mienu egum no apa mu aka wabra ne techama santemu se enfo woni de besie bia no semra hyebedwam LGBTQI+ no se wotimi agitum se emramaye mra ne nsa no sensaye de enya de a wobetwentwen so kro behwe na wasan esan se aduane ya wameto no na nabuchi aso no eya na yechi ne nam sayo so ama amanfo dodo na so akasa e de afa ho bi se ache saa ade we se ya mamomo de enti no e wose o my Ghana ye hwe na ye yi na se akonwa e de firi wo mayi mu eno mu enade ewura Dr. Asante wono so ababonten e kyerese Ghana fo
amanfo nyina no si aye krado se trumuto no ye behya ho mra ama na didwuma dia na ne yenya krado pa se ama ahodo ya kakayila da ewo wonom so nsen ye twekura ne ye de kwosresre sika ne ye de kwopa ahode ene emoa ahodo no yenya krado se ye benya asotwe e de afiri won chen se emoa ya yenya e de free won chen no enya de a wonom so ebetimi ato akoso na yentie ne nsem no se ne wosi e kan na man kosi. Within the global politics, we know that there are bullies and it's also chaotic environment, and that if you take resources from people to support your country's affairs, they can push all manner of things down your throat, and this is one of this. If you want to shy away from this, then you must do yourself good by generating resources that can help you to run your own affairs. Otherwise, anything that comes to mind which is of their interest but not your interest can be pushed to you. So it is unfortunate that some of these things we come face to face with it. I am not against any law that is passed, because laws are nothing but the will of the expression of the people. What we want it to be as a way to regulate human conduct, because every human being have certain negatives that you need a law to regulate. So if you are coming with a law, I don't have a problem. But within the global space, if you are also an entity within the global space, you must weigh a lot of things before you take that decision. So for me, it is a very difficult situation for the country. Whatever decision the country want to take, I don't have a problem. They must be prepared for, the pluses and the minuses. Yasa kwasresre niema ewo wonom ho na se yenye krado se ye ho niema ebeso ya kwankro dia ene na yenyina ye ansana sa LBGTQI+ no yetimi agya tomo amana baba yemra na wonsan foforo mu no board chairman Edma Ghana Cocoa Board Yera Samuel ofosu ampofo bra same photo wona na yeka se wo kire se aban asa sika enye so wo se na sa keke na mum wode boa 5.8 billion Ghana cedis ana wade bo asa ne be ya akoko ehwo anka de nyina ye betimi ama koko kuayo etimi akonkan no watimi de aboa pa na wo ka ne sei no na wodna ne kire mu ewo bonomantam mu ana wade akuafo wo ne bi koko akuafo ne wo ne bi no bonko no che se se ba na nonom ene akate master ene ne aka ne nyina bi ade koko suo ema koko etimi so doso no eno na ban wo se sika yi wo ho no nti wo mo gi a wo mo nyusu ne yie. Honorable Yamu, we are here to do a presentation to you and the Rexic and for the MLPCs who are the dissect and researcher, but to also see it. This is one aspect of the model which is going to show you. The other aspect is the smuggling of cocoa inputs. The government spends so much, about 5.8 billion, is it million dollars? Aya $5.8 billion. Enye million po aya billion dollars. Ena ban edishe musa na wasan komono no ena Jake Kujo Samaha wano eye director of special duties e Cocoa Board ho wo kan se every 2022 ede ba besi 2025 wamu a efa kwati kwan ede koko ekonkrofo amanso koton no ye bubu asrana no ene calculator to ho hwehwemu ano sika ban hwere ye eye $1.1 billion that between 2022 and 2025 crop season we have lost about $1.1 billion to cocoa smuggling, and you agree with me that large cocoa being the backbone of our economy, if this should be left without resolving, we will be getting to a point where we all cry today that calamity is consuming all of us. We Jake Kujo Samaha na wo wie kura no na odefo ojamansan bo ahene kokko ya otoso mienu wono na ahen popro ya wo sunyan traditional area wono so de kakra ka ho no chese no kure Cocoa Board fo ogba adwuma na wo nkoso if you say galamsey since my yeke yeah say akache for a modern school ni mancho modern school yeah and say go ko wan school no so mu adwuma ya yeah the committee say ikebia amoba brass I said I was really good.
we therefore a German sign boy and Kokoya Tosumienu. When Popro was in traditional area. Ninsem or the two now what to toss say. A bayan cocoa board for any by one more. Now cocoa processing factory. Ye be baby. No man for no enya jumanye. Abusia ye be any say. Na unya jumaya. Sempo uton sachet water mpoa. Odi enyamia ya dumunya biye. Kakra bi a wode to ho e de aboa mobrofo kunafo ni nyanka. Wamo ya ankonam no ya na eboa no na bie kwan e de to ma yensa no eno nti na sompa chede no ye de abayi yesi bia na ode no wo ntade mpaboa ntoma bia ubetimi akrakra ne ye de ache na so se ya ba ko nti wode kwa bi kura wo fere fabra na yenye nto ho na yemfa bi nka ho na yemfa nche na nhira ne ba waje sa nhira no de abobo afa bia na so de ne ye aduane se mo anwa tin tomato stellaris ne niam asama na hodo bebre bia ubetimi de aka ho bia no utimi de ka ho edeba bia na so odi no pese oye ne sika je numbers itew 0598 559 802 0558 559 0598 559 802 Edi beba no Tra One Media anase Blessed Foster anase number no sanji we ka ho 0241 272 990 0241 272 990 still Blessed Foster anase Tra One Media eno ne dia beba wo bia so frew se wo ye adwuma wo Sompa FM na ye se Sompa achede no wono fa bi fa no so a sa number no ana prosi eben wo a ja no ma no na prosi nche no ye da ne ye ho si mape ye ba kase ne nto aso ye de be ma wo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se medie ya toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima minya homka sentina ye bokoi na medie me all time favorite Yas herbal toothpaste ene ne brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na eti brightens Yas whitening toothpaste and a brush and a midi shimisi. Entina was see a fee. Na Yas total care gel toothpaste and a brush ni dear. A bow was some who buy. Demonina and Mawanumu yet sham. Oh, yes, and Lucretrodo. Yas Herba, Yas whitening and a Yas total care gel toothpaste and a brush. I was young chamfa. Sawo Peduo 2 a one crying ha. For Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso abeboy Midimafo Pokwase Maira Accra Pokwase Maira Accra Midimafo Herbal Clinic aba Accra ani o wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro eni sa Accra ne pote we demo ani ye demo ampa de se de adutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss me connection and shed down Koye, na a sakakra. To say what Peggy Mama or the bem. Connection, what you are about the crow. About the cry. Stroke on so dear. What fan small. Chessa, I did you who any dear Siano. Yaria Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yaria Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. No. And then Krahanso, Obepim. Ewo Pokuase Maira Kwano so. For a doctor 0244 774 282 and 0500 7272 15. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Da obiari hia emwasron kubia ebemani ni ani opepa aye de chenja onga mama sano boafo FDA aji edwedie yin krato yaso
Sompa Achedie 2025 Yabo Yaba. Bible say nyame sompa pa ne say obi kon nyanka ene awisia mobo enu ti na sompa 93.1 Kumase, Sompa 106.1 Techiman, 90.7 Enkransa, 101.1 Takwa, 98.9 Sunyane, and Sompa 106.5 Accra. Yakabom se bronye yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen. Enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wa hyadada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yemfa ye ho hyem na propose prepa obo aduponko mu yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 mitimu biem 0598559802 edin wo so yetara 1 media anasa Blessed Foster branya bosome ni bebodja trada na de amode dom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twemu no emu adanse de de mu amunnim sompa achede 2025 Yabo Yaba. TV Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampa yetwaso edi amamo na evangelist osofo apiade Ghana hadrodo no a enim ne se controversy waya de pa na wode atu dwa se ne ho adwi no wabra na agrada bepie mu ewo court na wo hwe se de maami wo kira nipadua na nimu ne honam se ne bibia sesa wo hepa no wasi ye enche na nipadua mia na eyanimusem dada se na agrada na sem da court mo keka ya mo dane na kire se wonko no twira da bampu nachi na ehon sem no akwakoye ensem ahudu bebre na ye kirem se okopie mu ewo court na obra osofo apia ene nsem twofo kasa ne sei no kire ne nsem some you said that we papa the answer, but we are almost Sompa FM. Some debris. I can say, Mamma Gada over court. Some you Gada or Yambasho. I got as also as I am Papa. See no or Sre, Ubusua or Srepa court natural. Say, if we be prayed for again, and one of that should name. Enti evangelist osofo apia ena yete se wode ne nsemo atu dwa no yede kase ebo no nyina asi afei ena wode wafidie no ato hanom a ensemo yede bai na de dimu akotini bi ene se form 3 adesuani bi a no woje ntete ewo Islamic Senior High School wajai ne ho efri school no abro san so abebofo mama sei won kati asefo asase ho biu sanso so ena wote ye wokase iso se asinfo su habitat empotem ho no hyenkani bi afa na wosua kaka wakotwi e de afa baba wa bi a waja enkwada nan ekire ya wato nananom wonse do anim ho so te ye se kopie mu e wonyame krom okofodi a abantie bi a wonya 40 years akwada 4 years wakwawe na ya ase ama ehho asem ye de brewo we ene nsema hudo bebre ena Leicester Company Limited eso yasene e de yas toothpaste ene ne brush no e de be kan ho bra na so mpa chede no eno se ye ba okase se kakra bia wo bia no fato so na ye mfa moa no wo mo ne dwumaku ahodo adawuruma wo mo so yasene ma ye de brewo enuanom ne ye baasa Obrempong na kwaku ampoma menimini amanom Adwoa Asare enafi Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya yekoidie na eye sofopanyi prophet Mangode wo betina se na chese we third service wetimi ede aba beto so nyaso na gibrani adaje etie bi na obeye inshra Are you clapping? Are you giving God the glory? Debia sorry and na wo tie mu bobna ene mpentem kwase wo mo a oni wo mu digwa no wo mu di waja ho ene wasere wo ho akuku oduro unnim se asma ye ka no enye honhom asem na emom
Eya wenum ne was saying one some near can. She was saying for Pepsodent charcoal, if you say, ne yin kanka when in free wenum ne was saying. Robin Tiamo Amempa. Ma Pepsodent charcoal, Emma Osiriye, and ye fair. You see, I think I want